Yada Awurade ase bebre. Ene anopenso ode yenkwa ache. Yada Awurade ase bebre. Na ketema edabodwem emoja edi emu afurusane. Ene eye January bosomia edikai 2025. Ene ye 5th. Memo atrase memo akwaba eba salvation a ejumedie so eye mosomfo sapakani David ya dodo no a ebomomrane se ojara ya beshem ebedin komo afa yale Awurade Yesu Kristo nanum asem ho eti mesraw baby a wo hwemi free bia no bomoden na share la video no ema afoforo na afei so bomoden se obe comment na bibia aye kama o hwemi e Facebook ani YouTube and TikTok Awurade inshallah yanche won kra no yebebo empire na ene de Kristo ewo ma yanopei yede atoaso aba Sam ok Kristo asundwe nkan zo na apom to say amiadom na so oh Kristo adomboko na ene na abrowa yipuma kwam ye chef de so ache afiwe de ye nkono se first no be kanyam yasem no papa nti ani dem fa kompa bom na afei anopei de Awurade wo ma ye ne yefanto aso yom na se dofne tiefo ye bompae ye nyankopon ne abankese ade nyina sotumfo ne nyankopon na tumi ne ahode ye wode da wase hyewo no nyam kamfo din se ayope otumi no ahode so abo ye ho ba na de a chia sundue wode nyina be di ahye mo studio ha ebere bi aso ebe bi adu se wonko ade wonu masem bro man ti mo fra koso aka ne humobo na wakoa wode asem bro man no koso aka no na ma otumi no nkonkunu gya no nkasa mfa ne mo ne ahye wonu monyam utumi asem so be pie fi ne mu amba no na mana koya adwensa kyera makra etie na ahwodi konkunu monyam utumi nti koso aka ne be hu meguye mu na ma ya hoden da amen amen Sam yada se Awurade inshallah yo nyamema ene adofonom yabo mpaye awie de na yede nyame asem no ebeto aso aba yene amote enkan no kware jide asafo Wood Village Kumasi Wood Village Uti branch ene anopei motie nka ewo afidie no so obetime eni ababeye asore ukuere bia ebrabo anopa no nkono ekopem awia no mienu so betime ni abeye asore Empabo fam efiere bia nso ya watch night memenda bia nso na anointing service osofo odifo Jacob Bechi papa ba bia wo bia no pay Awurade inshallah amen se okokan nyame asem no Lawson TV wonam kwan so awo ba fie Awurade inshallah bebre ni nyuma pa wo ye enti enefo amiensa maka ho asem yi emu bia no betimi atuanamo aba oba beto osofo Jacob Bechi oni na difo ene na sempakafo anase dwumefo ni nyina miami mu so oba beto me wonsa sempakani oba ye nyina beka bom na yede wa ye mpabo ama afei wonso so odi adanse akowatena ye Kristo umehira enda amen adu bra ye beche Awurade asem
nti sɛ de bidi ka kaeɛ no twebe wa fidie na ɛhyɛ live video no ma afoforo ne comment na onyame adwuma no enye nkoso nyame mane adofo no anopai masamo a me no eba be che no matudi nse ontumi mfa bibia ensie Awurade Nyankopɔn bibia ni hono mu a ewo wiase we mu a obetimi de asie Onyankopɔn nti fanyamisuro bo obra na dadi akire no onyankwaje ama okra Kristo mi anti ase da amen onipa ontimi mfa bibia ensie Awurade David nti bra wuti asie no ba wadwe mpo se wona kakra kai no obetra se ma Kristo apede yes Sam yana ebinuma dweye won se obetimi aye boni bi ade asie nipa eye nokre nipa obetimi aye ade asie nipa but Nyankopɔn anim de forget and then anyone deja yes jame so amen amen nti ebinumu a mapa wadwem pasa boni ana mo batena so ade aye hie ade agimoni no mu hweye obi antimi mfa biribi sie Onyankopɔn da ade nyina so abie jame so amen amen onyame asam no tumi wom onyame asam no ema nkwa yes nti anopai menu bedi nkomo nti Paul ka asem bi kire 2 Timothy chapter 3 verse number 16 hwasem kitwa bi wo ma me 2 Timothy chapter 3 verse number 16 what was I atwere nyina fo Nyankopɔn home mu tiariyo anopai Awurade asam se men kan kire me do fa ohwa me se atwere nyina fo Nyankopɔn home mu babro no ɛda wa ye kenkan efiri ho home mu Nyankopɔn home mu Onyankopɔn home mu yes na kire se nyame asam no efiri Nyankopɔn mu na area bai ebae ampa wo anu mo a media no so obitimi ba babro kura no ye twere no be daadae brofo na de be daadae abrofo na de be daadae hallelujah amen ana Yesu kura ni ho there's no God there is no God aya nada nkyere ampa no aka ni say yawo me yofo ente sada David eto obitimi ji we wa jinyi saa no afa babro na ode aso camera si ni so na watitim ze mo se babro tumi wo mu anya no matitim ya no sa ahye no wi anu odi jatuma area bai praise God amen aya krata obetimi atwa jatum yes ebehye ampa we nsanchani bi anim saa David jame so amen ba spiritually no o wasem ampa da be kan zagu bo no bo so aye big mistake jame so amen nti ebinom a pa nyame asam mu hweye yes ti nyame asam se atwere nyina fo Nyankopɔn home mu atwere nyina fo Nyankopɔn home mu na ɛyɛ man kyerɛkyerɛ nti nyame asam no so ti ase ya twere se yɛmfa nkyerɛkyerɛ yɛn ho ampa nti ano pai ya wo nkyɛn ari nyame asam no ebe kyerɛkyerɛ yɛn ho ɛnyɛ wo nko a wo hwɛ me David yɛne yɛti wɔ num adi nyame asɛm ba de yɛnso yɛtie kyerɛkyerɛ wo bi yes sɛne yɛbɛyɛ a yɛmfiri nyame asɛm no nkwa yɛ bɔne David gyame so amen nti wɔse atwerɛ nyina ɛyɛwa ɛfiri Nyankopɔn home mu afiri Onyankopɔn home mu na ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ atɛne ne tene mu yɛn gyame so amen ɛna nkwasi ara no pai obi adware kwasɔre message a ohia ɛyɛ salvation ampa bɛrɛ sɔfo kɔto anansehyɛm wurade fa ne ba me bɔne nkyɛw amen mesɛmansa matoni sɛ bibia ne wɔn ma ɔne bɛda sane wote aseɛ yi wobɛtumi ayɛ sie Nyankopɔn David never nti sɛ wɔbɔ ɔdwe mpɔ sɛ wobɛyɛ nneɔma bi asie nnipa a afa ho adi a meka kyerɛ wo sakra wadwen sakra 2025 yi nnipa yɛni abrɛ paa
Jameso amen. Amen. Yenti do choko. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Wacho sai. Atwere nyina fo Nyankopɔn home mu. Atwere nyina fo Nyankopɔn home mu. Na ɛyɛma nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛsia ne nyame asɛm ne kyerɛkyerɛ. Atɛyɛ. Yeyi watai. Atɛne ne tiri ne mu yɛ. Na yɛdi nyame asɛm ne kyerɛkyerɛ yɛ ho. Nyankopɔn nipa ayɛ pa wasiesie no koraa. Sɛ ya ba ya ba ya ba no. Ye beso Nyankopɔn ni. Yes. Jameso amen. Amen. When mission no. Yes. Iti me dogo. Ebia na me pacho bebre. Utie me. Ampa. Woni sade a wo yare enye. Me mo wahunu na. Yes. Jameso amen. Amen. Abia na wo shine. So just yes. When kwa bi so a eye papa. Me mo wahunu sa ade na wo yare eye. Na okoso aye a ededi akire no obenya ketuapa e de ama wo kra. Ampa. Jameso amen. Amen. Masa maturi sa. Oni barasani untim fa bibia nsie Nyankopɔn. Dabi. Sam obi timi ye bribi di sie nipa. 30 years. 30 years. Odun kwa nenim. So that's wa bomb dey timi kokum nipa. De sie dada do bi anim. Wa kum nipa atu wire ma sie no wire. Ampa be si na obi anim. Obi anim. Ana waye yese cham. So that's waye yese cham. Enti wonim sa eso akata. Brother sakrawade. So kata. Obi antimi fa bibi sie Nyankopɔn. Dabi. Jameso amen. Amen. Na ewiase we na ya tim no ho. Onyankopɔn oba no obi atan o. Obia. Everyone. Obebu obi atan. Obi atan. Nti 2025 ya wura mi. First message ya me dem ma o. E wo media no so tie ni ye. Tie ni ye. Salasia. So tiase. Okobu obi puloni. Jia ne nioma. Jia boni ti okuno no a. Ana udwane ya. Enwa ne se wasiniki. Edanyame anim. Wo hasa obesakra wadwen. Jameso amen. Amen. Proverbs chapter 20 verse number 27. Sam. Abrabana ya oboro. Sa ewiase we na yatim no. Onyankopɔn wo kanie bia. Wode uridi nipa abrabo. Yeri kan hwa ho asem. Yangwa. Proverbs chapter 20 verse number 27. What you say? Awurade kania no woni pa home. Tieni no. Nyame asam no emu da ho. Bible say men kan che me dofo o hwa me say. Na wutie me ne sa. Awurade kania no woni pa home. Kania bi wo Nyankopɔn nkyai. Hallelujah. Amen. Kania bi e wo Nyankopɔn nkyai. Yes. Sa kania eno no de monitor ni pa brabo. On sa kwesi broni kura timi ya CCTV camera. Kwabrane okwa no akoto na o dia boost meboa. Sere be ya wakura no enwiaw. Capture thieves. Nti ya friends capture thieves aha. Nti wo wa otuka no kochinchin kwowe ma ne bisa na wo de na fiye den ya wo sura kiri. To wa no abadwuma mo na wako office wo no afix bibia. No akoso no ohwe. No ohwe niema na sa nti nkonta wo baye no. Sa antali niema ohwe ne niema bia eya ya no wo se udi dwiri mu adwuma mo. Whatever one nche. Amen. Bana one for timi kotobi. Na odi akobo no ho. Ampa. Odi bia bo master bedroom. Praise God. Amen. Because onyini yiri ni. Ampa. Whatever be bana nche. Amen. Abonzi timi kotobi. No odi abo fie ho. No odi monitor ni kunu. E bonso no odi monitor na kura wone ne tie. Ampa. Jameso amen. Amen. Semansa maturi sa. Brother, sister, wotimi fa bi bia se Nyankopɔn. Ti sa ayawa agyen sa, waya boni bia sie ni banhuri. Eso akata, me ka tirawo, edanyane no de ja. Topa, sakrabo twa no pai. Jameso amen. Amen. Gente do tokadia. Proverbs chapter 20 verse 27. What you say? Awurade kania no woni pa home. Ti kania bi wo Nyankopɔn nkyai wadi so nipa brabom ka sa kania no
enye street bob ya ye ebubo bobo hayo ende kura say automatic o na dum ne suma ba obi kura timi fa plan akotwa ayinim light ayinim ahomanim na dum na oye de opeso oye jeme so amen sa kania enum da from abodi evidiase ba pemele e wonyame nchai ampa ite mekantre wo dia wo yar onyame ehunu jame so amen wase kania area bai wase Awurade kania no nipa home kania no wonya bobo nchai no enye bibia o sa kania na ba mi no mi no ana babro na kan wase area bai eni nipa home home no ya home say me preach me home o won so home ana ho awutie me wo hwa me won so area bai praise God amen it is the moment ya home no ebe pia bonte pe no na ayere na adaresa unyame ni na aye shire unyame ni prakope bia nkata so sana go say bro ne say you breathe in oxygen breathe out carbon dioxide ampa meboa nti utwe mframa no go mu pa na home ya na akwai say sa ayi brasmeti fuoja mo na wo bom no na fire mo so say it na me asam say onyankopon kania ni nipa home onyankopon kania ode asemi no mienu ya brabom nipa home ay home ya home it is am nipa bia no sanka ubetimi ye di bone abranyankopon hunu a udi bone nko tua home eno so ne yentimi hallelujah amen ubetimi tua home be say 5 minutes 10 minutes dabi ka be funua jame so amen enti ebirom ya me pamochaw mudi bunyansa abamo safo hene wiase nyansa abamo safo hene na odwe mo se dia mo ya mudi asie nyankopon kan se mudi asie nipa mudi asie nyankopon tesa etananim dada akatua mai wadwe so afa hoadi ampa wotwa wadwe sakra jame so amen yangwa Proverbs chapter 20 verse 27 what do say Awurade kania ni nipa home Awurade kania ni nipa home na ehwehwe yam mpie mu hwe na ehwehwe yam mpie mu hwe praise God amen nti atwenkran bo a wadwen wa koma mu no tempa na eridi kire nyankopon daddy o shame what me wo biyere ada ashe ni nyinsan amode akoshe no kunu wushi aledi no abontin bia na boapa na bona ko homa wusuma se me ba no te sei wawu obi ehu odi asie ko de na obadwamanfo trimodifo wudifo no agaza nim sa kwara no enye ni kunu dia hallelujah amen nyame ba Kristo so obaba ampa na oni me nu ewo nhwehwemu ewo ya brabom jame so amen obi ya kantan general so tiase na ono so boapa na waje bribe na ensamandi no ni nipa bia ya kwai because on the computer nanim no abuba hihiem sa papa e ba ne percentage da so na o sika ye betumi dia ya foforo no na ono so ni nipa kuo bi na o mu krem gumbotom waje so afa hoadi edanyame anim na nsapa very good evangelist na nsapa no ya chao wa mu so mu ye ya Guinness ne masan Guinness ngwa me na mega chao the club but say me say 2025 me say brother so won tiam ye what e be ma yo ma den sa wo mo abrabo no mo pa no wo mo bar say de mo pa from hoadi ultimi fa bi sie nyankopon dabi jame so amen bizo fa no so oye sofo nipa jeje ni di nyagro oye program nipa bu fa so ebitimi collapse whatever one nche amen one kesa so ni sa tumi a wade ye adwuma emfiri nyankopon akofrem ampa whatever one nche amen ubetuma ye han bafo ewo nipa ne so bare nyame no mu ye pataku complete topa topa jainu tuoro
so ti asia na ba propra so da no ebia na enum na onkaje area ba nya fo sa ba yesofo ampa sie ntiri fo bibia sie nyagopo debi nti brother santi boni bi mo anopai me pa choba bre enkachi sakrawantwe na home na ya home no onyagopo sam se ayekania awanani ampa ozo ka ba bro no kra wase onyagopo no esum ye ni sumo ye wi ebeka sa 139 no esum nuru summa no nti ba bi o tie ne ho ye han so ja se han anu ni nyagopo na tie nti ye nipa ni so na enuru ju a ade asa no ono no awiabo ya na du ba bi kura nipa kura mfa ayi eniema nyame abokura emfa nsuru no busa ho se adenti na mu adidi anadwo mu adidi anadwo kusi on pia anadwo ne kodidi wo se kusi pia wi a wo one na mpadu ani adida no azia se emperifo na bu be se kusi pia wi a na se asem na watwe anadwo no didie hallelujah amen dianti o mudidi anadwo no omunu hunu sa ade ache ampa nyagopa atworo se sa ade no omedidi anadwo bera ade sa wo nipa wo hunu bibi bera anadwo mo se mwa no hunu bibi a namgure baba aduane da hokro fadi na wo nipa ade asa na nkura to cha behu ye chia se nyame ni mu no bibia clear Jame so amen. Yente do choko. Proverbs chapter 20 verse 27. Wacho sai. Awurade kanya ni pa home. Awurade kanya ni pa home. Na ehwehwe ye mu mpie mu hye. Awura ho. Oba basia timi fanyi nsan. 2 months na fumpie. No aye nwa. Kokle. No akoyi atogu. Sisa. Onfa honi. Opa. Kokabo ne kira sofo. Na sakira wa atwen so ti asia sani abaya onyagopo ba area bai ebo wu maba nesa asam da so nto aso onyagopo kania ene ni pa home yes na ehwehwe ye mu mpie mu hye yes nti atwene a ujuru nu mu akoma no sani e wusi di tasen sawofa na ehwehwem ampa hwese boni bi wo mu a hallelujah amen anope wa bra boti say nye ngoi 2025 ya yawuro mi January and a sign was a plan ne mafa last year de me me de nyama di agro pa o me de nyama di agro dodo at this time radio me toto nyama se kora krono me beboni ye me bongo ntaw ma bra bom no na bi me ya doye dodo this year 2025 we there esesa me shase bot in modern me gibia fru nkrofo bet me de me man nkrofo bi hallelujah amen 2025 ya wura mu ya ban abai acha kura 2024 ye betu ye teme dem last area bai e guso whatever banenja amen adanyamia ne me se dia wo bo wa dwen posa obeya anya papa no onyame so woni amba ti sakra wondwen jame so amen you only go walk through the time was so over free position hono no and as ni juma di okọ pension no so ti ase na oboapa no close accounts bi ni niam bi oyeye na block say da be ya mu hunu akiri etanyamianim jame so amen verse number 27 what was I Awurade kanya ni pa home na ehwehwe ye mu mpie mu hye adoye no kura hwe ohene so na adoye no kura area ba hwe ohene so hallelujah amen eti nyame asam se abraba ya baro bibia no wonu mu a ye betimi de asie dabi efisa home na ye home no ene ne kane a onyankopɔ de monitor ya brabo ampa denano owura bi betra ase anu yi osieni so just say nyanhwe na braba oboy any asamo a ye na wura ni Yesu Kristo ekafa no John chapter 1 verse number 43 kwa John chapter 1 verse number 43 what just say ade tie no eti abra Yesu so na mo yi na djuma na ade ache ya Yesu peso ofiri okọ Galilea o peso ofiri na tre ya ekọ Galilee anu ohuru Filipo ntu ohuru Philip na Yesu se no se ana Yesu Kristo ka che ne sa dimachi Philip verse number 44 what just say enso Filipo firi Bethsaida
that's not Philip every Bethany anasa besada ko ande ne Petro krom Andus any Petro krom na Philip ohuru Nathaniel na Philip ohuru Nathaniel no anu say no say waka che ne say de Mose awo mranim ne adifo no twereye awo mranim ne de adifo no twerɛ fa ne ho twerɛ ne ho asɛm no yes yehuno Yesu Kristo Joseph ba free Nazareth na Nathaniel say no say ana Nathaniel katira Philip sa bibi to me free Nazareth da hallelujah amen Nazareth kuro ni kuro a enemunyam nim ai ade papa bi amfiri hoda nti wono di ka bu kuro no bonfia yes no say enti de wo kan ebetimi free Nazareth abana eye kuro ketwa bibia papa bia heda ni wo Jameso amen yawa ana Philip say no say ti Philip bia say Nathaniel sa brabashe John chapter 1 verse 47 what you say na Yesu huru Nathaniel so oba ne nkyɛn nti abra Yesu Kristo huru Nathaniel so oba ne nkyɛn waka no ho say awo tiam ka sa hwɛ no kura Israel ne na da ne mu nie no kura Israel ne a na da ne mu nie na da eni ne mu nie Yesu Kristo no huru Nathaniel da no hu ne da ka Bible no kura no mu ye dwo wasuafo ampa meboa me say ade bia ne timfansie o ye timfansie da de say wonam kwabone bi so a ne tufo anopai o se sa eba boa Jameso amen obi yo ba abaya yes so has here Sam bro no on so no on twempena ho David what is it what twempena ho makuru said boni Emmanuel Randford asa what you boni hu nyansa because otwene mpotem ho a oye Pentecost ni asemato be blast oye jidi ni asemato no hallelujah amen when the lead kwe when the lead prayer ho ahwan tower leader you first the tower leader ho they say yehu pa asemu aba to be hanu adu makuru ho na no boy tie ofra be poko makuru hallelujah amen sisa what sakra card obe ho card obe hwo da me na mega cho card obe ho last year nyen obi free nkran abeji ni wo last year I see one day was them Wontumi bi no ampa upcoming artist nyam ya hede be prepare edwa be ye bibi papa o mamu from enkran to Kumasi hana betwembra sisimudenti wale baba ncha amen daga mu ye nkrama na yesa anema no enkrama me na mega cho it is all show me am say 2025 bawagem pasa wa braba aka woni ti asie o ba ti asema Kristo jaibania na suro nya bobo ebino Jameso amen what you saw them so what you see yes o twalo to ahod mo area ho a ebeche no ampa fonsu no twa no o te puppet no twa te puppet no twa no sa na nsai me foro trotro na metim na ko bi timanim o kwasore babro dan na so o sinta na na go mi o ada wo bompa ya na se dey hwe ya avieta no otwie lupre wonim de wo otwie ene country kura eko twi avieta sa bra na babro dan na so correction sika no de yes ado obi asende ne tight sika ma na se okwa wonyima secretary fo no emfa so bunti otwi whatever one nja amen me say eyan pramu ne wo no Onyankopon opo bi age no ampa erudi no ne Yesu Kristo eba asase so say yem fa ne doba no so enya de bai enya dan kwa ampa te Kristo din kunma wie no da to to nsa fra no me say yem agini ni na mom hweye na wan fa oni padia na nya bone na ade nyina so bie
ɛwɔ n'anim nhyɛn ka nyankopɔn din amen John chapter 1:47 wɔkyɛ sae na yesu huru Nathanael so ɔba ne nkyɛn yɛbrɛ yesu so wu Nathanael so ɔba ne nkyɛn ɔka no wɔn ho sɛ wɔka no ho sɛ hwɛ nokura sɛ ne nada ne ne mu nie nokura sɛ ne nada ɛne ne mu nie hallelujah amen ɛnɛ te sae nkoye ɛnɛ nada ɛho asɛm te sɛ sɛ nada dɔɔso ama Ghana ha yɛtumi anya propagandas kontompa ɛno nokorɛ sɛ ɔno so gye busumi akatua wurade bɔbɔ ne nkyɛ amen mesɛ na wokɔ a ɔno office a wɔte a computer yɛasɛte biribia o ɔne secretary no bibia programme ɔpɔ no ɔtu ne car Land Cruiser na wɛnim nyinaa na ɔmɔte wɔ maanim nyame asɛm sɛ wɔne wɔ nipa da sani a ɛnada ne ne mu ɛnada ɛni ne mu ni yɛbɛtɔ ɔba a na wafiri mpie na wɔprogramme nsɛm a ɛbɛyɛ ɔman no so mu dɛ deɛ wɔntimi nyɛ na wabɛka sɛ ɔyɛ mayɔni na wotie me na wohwɛ me na nya message ɔyɛ ahwɛyi o nyɛ saa onyankopɔn bɛkyim wɔ nsa afɔ wakyi abɛto wo kɔn ho bisa sɛ wɔtona no hwɛ mu binom a mode ɔman no akoma ɛdi agorɔ wurade bɔbɔ ne nkyɛ yɛbɛsi cathedral sika ne wai cathedral yɛsi yɛbɛsi asɔre ne ama nyankopɔn ama nnipa bɔ wuram akotie nyame asɛm asua nyame asɛm abɔ mpaeɛ sika ne wai over $100 million ɛwai $58 million ɛwai wade bɔbɔ ne nkyɛ na mobu saa bra bɔne wei a nyame mɔwee ne pawa no wade bɔbɔ ne nkyɛ yɛmfa nyankopɔn di nni agorɔ nti brada a wote asɔre sinsa wohwɛ me mepawotwa wo onyankopɔn wontimi fa bibia nsie no the better for you to repent this morning jame so amen wasi wani nipa da sani ɔyɛdɛwɛ ɛnada ɛne ne mu wɔnie nada aberanteɛ bi timi si so ɔno ankasa gye tom sɛ ɔni kaprɛ na ɔboa pa na ɔde aseɛ ɔte nnua mu hɔ bi ai ɔni baabi a yɛtwa nnua nso ɔde aseɛ ɛnso so no ɛnwahu business nyina wonim wopɛ sapele a obra na obi wɔ hɔ wopɛ sika adie nti wokɔhu na ano akɔtɔn deɛ srabɔ wɔ ho ama wɔne nipa bi ayɛ kwae wagye sika gu no bɔtom adeɛ no nyɛ so wobɛfa nada kwam so adaadaa agye ne nsɛm no di sɛ ɔte aseɛ the same time ana ɛwɔ adwumaku ahodoɔ bi mu ɛnaadaa jame so amen adɔbafoɔ ne metifoɔ ɔkɔ sofo lai ɔno ankasa gye tom so ɔkɔ sofo lai ɔsɛm kɔ santaase na waforo wodu wura na baton so hɔ noma bra wede sɛ wa sina mempɛ ka ama ɔndile o hallelujah ɛnada say afa babia jame so amen ɔba bi dada ne kunu bɛma bi dada ne yere sɔfoɔ bi dada ne nsɔre ma jame so amen wɔsi wɔn ani wɔn ba lasani a ɛnada ne ne mu nie woyɛ no kɔfoɔ mehyɛ no pai adeɛ bia no wɔn ma bɛtumi de asi nyankopɔn nti afei a yɛsim no ba wɔyɛ mpa sa ɔde nokora bɔbɔ abra gyae bɔne yɛ na nyame hu mmɔbɔ wɔsɛ wɔne nokora nsia nyi a ntontom bɔne naadaa ɛne ne mu na abai yes John chapter 1:48 wɔtɔ sae ana Nathanael bua sɛ no sɛ nti Nathanael bua se Yesu Kristo sɛ ɛdeɛ na ade hunu me owura mene wo nhyia da so ɔte aseɛ ana baabi a mewei ne baabi a wɔ no ebi kura nka obi na abɛka mo asɛm akyerɛ kura nka no kura yɛ but sɛ si a na yɛhu yɛ ho
nti edema de pa na di huru me ana Yesu bua se no se ana Yesu so bua se me sa Filipo enya mfra wo bodoma na se no ebra Filipo nya mfra wo awo bodoma na se no ye wo bodoma na se ho ana me hunu ho ana me ya rai me hunu ho praise God amen me do for wo so me ebra wo da wo dem wo da wo oketa so no ana Nyankopon so hunu ho ampa udi mu ade no do na jo asem be na bi o na jo de wako hedem chuchu be masa na nyamete so no hudin chuchu be ma wie dware esa be transfer dem so sum nyame ho sere pa wan kasa no ho da wie wa pepa wa no asa be tena aso dem so bombae nyame so hunu ya hombole na pesa se wunyina so jemeso amen wako ye go osai ana tani obo se no se tinatani obo ase Yesu Kristo sai rabi wonu Onyankopon ba se wanti mi anka wei ade atera me de a wonu aba wonu Onyankopon ba woni Israel hene no first number 50 wato sai ana Yesu bo se no se ana Yesu Kristo bo se no sai esensa me katere wo se me hunu obo no man senti na wudidi ye hunu wa me ka wazam ka grenti no waje ade na uba hunu ne ma kase ase ne ye no hallelujah amen wan tira se abraba ya baro esu abie wo Nyankopon anim ampa disobi to vo sai yankokum wo bi gwaje sika dura sisawadwen so da ze uko sofu bi abrabo mu a anadwo da suom no tuka ona na monten so sa juma binum di no na monten so yesu wan hia bodam ni one bodam ni no beda na kwankere de ama no one ni dawia na tumi na ba watimi de ayensa nkere ni odam fo mo nyem na se no hallelujah amen ubu so na kwankere de ama no se wo hia bodam ya wo mu ntu ngunu me na me ka chew oboku ono na kwankere no butu oku enema akoso wo sumasere sa ani nya yo ehu na san kitinkiti bi na ya na wa na nyame adwe ho kakra na wa na beto media na so no wate bi wonu nyama fofo ye ni sumase kase ngo America mam didi na wiye baby wire over 1000 there's a 10 million a 10,000 be ma do baby wire dey baby wire woni ba woni yere woni wo faase bi baby wire dey dey hallelujah amen ababa bi bono no the father be eti nyame hadi na sa won sakra afai ni wo guwa no wase bragope guwa no wase nti abirimu a ya na mo de mo tutu nipa bi ana pesa be asase wasi ana pesa be mo yi o na woni kwan a obi fa so a onya ni sika Jameso amen yente do atoko John chapter 1 verse 51 wajo sai ani Yesu bua se no se Yesu Kristo bua se Nathaniel sa no kwan me se mo se ka tira o sa mo be hu se o so abie mo be hu se o so abue na Onyankopon bofo di afrusan woni papa Onyankopon bofo area bai di afrusan woni papa no so di afrusan wo Yesu Kristo so yes atamu baba ni so so ka Matthew ayinu a 25 one more ba so just yes was when Onyankopon ba no be na nimu nyamu ya bofo kana dinachi teme bisa ono boy sa dudu a atira boni mo no ebrane so a mo be kwai ko mo zamjem ebelu a me pa mi chowo monanti esumu na mo ye sumu nyuma na mo bo sumu brabo etano mo be kwai asankese bi na kwaso bo ampa the 2025 ya wura mo brother fa wo ma Kristo wate susana ti akwai na fa mo jane ntaw bisa brabo ya boro obi antim fa bi ense Nyankopon dabi whatever one nche amen adansifo bi wo mununkum ampa so just here adansifo bi wo mununkum a omo monitor Nyankopon so ne Kenya wo de monitor abrabo eye home adansifo bi so wo mununkum a omo so monitor me no mienu Hebrew chapter 12 verse number 1 Hebrew chapter 12 verse number 1 yango was in 70 years so the silent yanso
ɛnam sɛ yɛwɔ adansefo mununkum a ɛte sɛ ɛsiane sɛ twerɛ nsɛm yɛ nokora na onyankopɔn nam na wɔwɔ mu so atiafo anɔpa yi yes na ɔkasa kyerɛ ni nyɛ sɛ wɔ adansefoɔ bi mununkum a ɛte sɛ atwa yɛn ho ahyia ɛwɔ mununkum a ɛte saa atwa yɛn ho ahyia atwa ho ahyia no nti wɔma yɛto ade soa bia ne bɔne a ɛntɛ hallelujah amen adansefoɔ a ɔwɔ mununkum mu ha no ɛyɛ tu ɛyɛ tu onyankopɔn ne yesu kristo ɛne abɔfoɔ a ɛka ne ho ɛyɛ baako ɔmo yɛ adansefoɔ Ampa. ɔmo monitae gyeme so amen amen ane awɔ wɔn mu a ɔmo bɛbɔ tere na ɛbra yes yɛ ɛnɛ yi wɔn wɔ atenayɛ pa bi ɛmo ɔmo kra job nom sɛ ɔte aseɛ yes yɛka ne sɛe noa nom no wanom Jeremia, Daniel, Isaiah, Habakkuk nom, inokumo Enoch nom, Samson nom, Jameso amen, amen Safuon, ya Hebrews no ka om ho asem no. yes Woso omo ya adansefo akrogrofo a omo murunkum mu, ampa omo hweye. yes Brother, edina da so no nye dinketo o. dabi Wo ye fro John wo sori ana obubọ mato. Bobo mato kwa John na ti bia ba na otonsa. Praise God. amen Peter oyo obotan a esase nka okro Kenya me asam kese no. Na ono so wakilo tu. o kiloto diluso kesum kura pen pipa deranim Ni ba wasa mo bo. ba Nathaniel ofa ben hoto. Hallelujah. amen Mary Magdalene ono so so gina ekwa ho chaade. shawo kwa Jeme so amen. amen Na obi so ye fenu susana. usala Ono de ono no o kire nyinse yitugu anuro. wakile kwa nkova ba no aka Wo mo hihye ne mo wo we kwa so no ho no. Abibidrofo no. Obanya piepe. Sisimdi aduro ni. isimdi edu We de ono mo a obetima gina so. dina so che We de oto a ebemu akono aba. Hallelujah. amen Your friend Mary. So just here. Na nka Bible mu so Mary so no wuti nyame asem e de abobra. ampa Ugina ekwa ho ton niema. isimdi Yese edu tofin bi ho udi a emu akono sore. ampa Ukunu be do. Ugina so enya senketwa. kunu be yiwa Hallelujah. amen Kwesaba me nda so onkwa sore. Okoton ni oma. ampa Run over bare nche. amen Yente do toko. Hebrew chapter 12 verse number 1 What just say? santi yanso Santi yanso. enam se wadansefo munukuma etese atwa ho Promo bia yebo bia no. Adansifuo bia ombeta asase so mi akongofo mo hwe. ampa Brother, Mr. Shohuye. Yalla binim de have a good diagro. Jeme so amen. Amen. What you bomb na asase Jesu a ye ne Jeremia wo na ekohia o. Hey. Ya na binim ka say Jeremia no o ma me yensi nipa te say. wallahi dimna dimbi Odim na dimbi. David mom Peter diwachi na o ba bia o la no we na di Peter nim. Na Jeremia nso to aso. Na he mu mfimfi. Eba yiro be yere papa run over one inch. amen Adano eba yiro sai. The master maduri sa nyankopon unti fa bibia nhie no. dabi Nti nyame asam no twa dwen suso sa. Esansa ye wadansefo mununkum ya wo dansefuo wo murunkum. etese atwa ho ahyia Ya etesa atwa ho ahia. moma ye to ade so biara Bamani sa adesuo biara. Etwa ho ahia. ene bone a ente Obeto ni nyina to agu. ampa Adesuo dozo. yes Ensanwe. Zotiaze. Adwamansem. Ayadesuo bone. Zotiaze. yes Krono. ade so Nyinse tuguo. ade so Mansotwe. ade so Eduru tuo. ade so kese Bayigura. ade so Whatever one inch. amen Edoso bebre. yeso mu ade so Obu okra ho ya na tinimu. ade so kese pa How do you know? komu bu The komu masa ukomu bu spiritual marriage how? Adiso mu oduro no. ampa Jeme so amen. amen Enoma bonia. So ti ase. Enwo akono be show mo ama wo yade a entene no. Eyade so a.
ti nyame asam sai wase momiya to ade so biara ti momiya to ade so biara ene bone a ente twa ho ahia ene bone a enche atwa ho ahia no na just say one say ya bone betimi atwa ho ahia in the blinking of an eye wo bu oni plan say bone twa ho ahia the 2025 you know mesraw me dafo Satan na ni ate every minute bi obenya biar opeso hwani pass so just here it is all one year na ho a ubeto ni fidi woni batia no koye bone ewo nyame anim nti ma say madori say ni ba 75 bi ese nyankopon dabi nti bi no mo a modidi bone asie ahinta o pa sakra wadwem sakra na ba ji Yesu Kristo di ebia na wo hu mobo ampa jame so amen amen yente do choko ento so na to say wacho sai na yemfa boase tontu apere de yanim no mumrika na afei yemfa boase to Kristo mu boase to abotira otwan entu apere de yanim no mumrika entu apere ya ede yanim no amerika yes leza abrabo omenuma ya den nti eniema ebere mu ya din ene abrabo no se de ayetare no fa kakra ube shishia so he ampa so tiasia amen but boy the boss ube bomade di so ye so nkonim ti baro se yentu apre no mrika ampa yes ewe tidie mo dikanfo na yenhwe gidie mo dikanfo ene ni wiefo Yesu a ene ni wiefo Yesu Kristo o hwe ni die da yanim no wo se ni gia eda nanim no eto ne boase huna sanua no amane to ne boase erera huna sanua no ho amane praise God amen o Kristo ni a wo hwame me se me pa wo cho bebre yentim fa bibia hinta nyankopon o tigiri aso dem no ne scammers fo ni dili didini oidifo nyame menani nti ani na wanya ne de opegu obetima aye ampa wa hu ya do bekojim na je sa wo fo abone so meboa obi na kotra computer anim ebu obi afa so no wa be ka kirew na de mpabo tanachi etanachi kristo o me asa dabi skadi bumaro na che before so no ne be betu sa na mano krodi ka akwa de advance odin movie na say prophet no hono mo za na number bi frem krekrem ko he ya mo bi na me hia firi ho na me persona me se dia moa a say me jisika firi tielio me jisika firi obi ho na nka me de bie provision store me jiwia na nka me jai nam sa kika wonzem yi wo jisika firi obi ho say we scammer na o se ai no anaja me ye na bruni no me jiska bi efru no ntimpese nkaja me bana kwankyere bi ne mpabo bi a wo de tamachi me jiwie nam de bie store ne wi a na nkema ja sa adwuma nam se adwemboni wotim simon sumantuni ni die ni bi na wo ye the brother kwana nam so na mwa opejai ana me so na me nya de se meye so just ye ye mu sa brand ana bi nyame asem ma no o se okay ne me frɛ ene me ne amfrebi ebinum hihye ko gyan abrabo na obehia no da ka mu a e ma wura hu wo ye giri na otimi abajote ne ye ebinum a mo bu sa abra mo hwe boni fra boni me na me ga ja jame so amen amen o he ko jai zo jaze edu occasion na opie je crazy jeans he crazy jeans na no wa petop bi a yetwetwe no de cap he eche heniti ni pati dani mu no nam street ni so bro nyai o ye nhu bi papa bra on kenya me ma ho jeme so amen amen oba basia wa babo mesh a wa kaza nim se jiri ni ba enye sa niema no wodi nwi foforo ato anwie so no na wa chichire so iwura so de mu a dodo no abrabo muom no tudu kurisi kinkirei asem wasi pomessionality aso dem on kenya me ma ho onka ho wale ba wane ncha amen bi piano wanu ma ye betima area right dia hinta no dia hinta nyankopɔ debi bia so bie
wakobo captain band ɛhyɛ na bati wɔne ne yere ɛbɛhyia na watu nyinsa no to agu ampa akristofoɔ bebree wura wɔ no mu ɔmo yɛ saa sɛde bɛyɛ a ɔnyem no wawo ampa wonka nyame mma ho dabi deɛ woyɛ no ɛda nyame anim yes gyeme so amen amen Hebrew chapter 12 verse number 2 wagya sae na yɛmfa nhwɛ gyidie mu adikanfoɔ yɛnhwɛ gyidie mu adikanfoɔ ɛne ne wiefoɔ yesu a ɛne ne wiefoɔ yesu kristo a ɔhwɛ ne gye ɛde n'anim too ne bo ase ɔhyɛ ne gye a ɛda n'anim ɛtoo ne bo ase too ne bo ase ahunu ama ne wɔsɛ nnua no ho akristofoɔ daakye yɛwɔ anigyeɛ na wɔamu n'ani wuo nyamesomfoɔ papa daakye yɛwɔ anigyeɛ ɛma yɛ kra nti ansa na nsa yi ewiase wɔ mu bɔne wiase wɔ mu amfa wo nkɔwura mu bi anyɛ nneɛma ɛntere na w'ani gyeɛ no anhwerew dabi wɛmu na mepatwɛ peter no mohyehyɛ akyira kwayo yes na ɔmtimi ne kristo nanteyɛ ampa mohwɛ ni gye no da ɔmo anim ɔmohwɛ anigyeɛ no a ɛda wɔ m anim ɛbɔ tere ne ɛbra yes sɛ ɔte aseɛ keka wɔbrɛma me wɔsɛ na wɔamu n'ani wuo biara ɔmo nani wɔ biara na wakɔtena onyankopɔn ahengua ne nifa deɛ sɛn sɛ kristo ato ne ho mpan sɛ ɔte aseɛ yes na ɔbɔ ne berɛ sɛ wɔtere nini na wowie n'adwuma asomdwue mu no wɔtagye nyankopɔn nsa nifa so ampa gyame so amen amen nti medɔfo anɔpa yi message amede ma na very simple simple mesɛ wotimi fa bibia nsie nyankopɔn dabi gyeme so amen amen wɔyɛ masini contractor na ɔyɛ nkonta nworan mɔmran ayɔ worɔ so no 12 meters yɛ sɛ ho a 12 mm no akɛseɛ no yɛbɛtɔ 20 ɛnso wotumi sɛ 10 paa na bɛso 10 paa na bɛso na wawɛke estimate yɛfrɛ bibi estimate na watwerɛtwerɛ no kama na adwuma wura nso de sika aba sɛnde aba wɔnya nsi ɛdan no nwie ne ɔno no de kɛse no de awie wɔnya nsi no baako fie nwie ne ɔno no de ka kukuru no de asi hɔ asɛm bɛbɛ da bi o asɛm bɛbɛ da bi mmerɛ bi mese ɛne na meka medi nkurɔfoɔ bi anim ɛkɔyɛ machines ho estimate ana ɔmo kɔɛ nkɔgye sika no pɛpɛpɛpɛpɛ baɛ sɛ wura mu ama yɛsa kɔnya machines no prices no ɛso saa tetee wie a wonim sika mure maa me 30 series 30 Ghana ɛmfasoɔ a anasɛ estimate no nyinaa akyi no ɛmfasoɔ a ɛbɛɛ sika no so ne nye sika ketewa na ɔmuyɛ tu ne ba na ɔma kye sika no di ɛna ɔma me 30 sɛ memfam ɛno no yɛ meme lɔre fɛ asɛm a mekan 2 years nie nipa bi adwene no meba sɛ mekae 30 Ghana abranka mɛtumi afa kwan biara so ayɛ nneɛma bi agye sika no o ɛnɛ bɔne aba nipa dwenem obu ne nua afa so a ɔmfa ho obi kura temi de sɛmina yɛ iPhone 12 Pro Max na watɔn no agye sika gu no bɔtɔm mesi bibia no ɔno ma ɛbɛtumi de asie nyankopɔn gyeme so amen ɛnti nyame asɛm no a yɛka mepamokyerɛ bebree ɛyɛ sɛ yɛwo na tae o nti deɛ de kakenkae 2 Timothy 3:16 no sɛ nyame asɛm no ɛyɛ ma nkyerɛkyerɛ atɛnyie ɛne tene atenatene ne tene no mu yɛi nti yɛtenetene ɛho wɔ no kuram gyeme so amen ɛnti kristo wɔtagye nyankopɔn nsa nifa so wɔde nim wɔde ne hami no mmienu sɛ kwan a ɔno nso faa so a ɔdi nim no yɛso yɛmfa saa kwan so na daakyɛ yɛso yɛni nim ɛma yɛ kraa gyeme so amen deɛ yɛ nyinaa no onyankopɔn ɔhunu mu ɛsoa bue ɛwɔ deɛ ne no wɔ asɛm no nim na adeɛ biara a yɛyɛ no so ɔte aseɛ yɛne onyankopɔn ɛde ne nhwɛ sɛ yɛbɛsesa afiri bɔne kwan so papa ɛwɔ mu no yɛbɛkɔ so atoa so Psalm 139 verse 1 to 16 hwɛ asɛm ketewa bi wɔ ma me ɛyɛ True Church International Wood Village Oti branch ɛna moteme nkai ɛwɔ
afidie so ukura bia na ehia ya mpawo e wa ha de so so mo media no so a number ne da screen aso wa wobetimi afa na wa frɛ sɔfo Jacob Bechi number kan me so me number kan na wo ya be hia ne ya mpawo opeso be ya safo ba oba e be boss na so be jiriri ne nyina som Kristo anya nkwaje amen amen Psalm 139 verse number 1 what you say awurade wo hwehwe mi mu David say awurade wo hwehwe mi mu na wo hu me na wo na woni masetena ne me sɔre ti David say wo na woni masetena ene me sɔre wo hu ma dwene mu akirikiri praise God amen waso wo ya dia bai wo hu ma dwene mu akirikiri woni masetena ye kan setena ya abrabo wabrabo wo bo de wo adwumam da nyame anim so ase eye ba busuamu a wo ko bia wo jinsa wo sumasi nyina emba e kabede kurafo ne maisu nyina no wonim koko krache kuyani atiti no mowurema koko ye pa edion na before so betwa nkrampa kura wie no na wo ko achi na yere tire te se obi afi no osua driving fertilizer eguo ani ado obodo emu wo obekum wonom no ati koko ya bo hata awo asenum enum ayimu abani nyina hallelujah amen apapa afo asoa e de abahye na owa adwosuski this is one fa obapa no okukura siso na wawosu ni sei na wasabia firi so oboa wodolo nka no na wasaka kra firi so na wawoso na wasapagya si wo na wahwehwe ho a na wasabi eja kori mu kokoi de na ba no anwo saa wo nti amemu ayedu ala also obo adwosuski hallelujah amen boso ayi na wotuni nko ye no wono kokofuo koko krachi ni kokofuo eso obage miensa etwere kona ho ha asama na bio obu so a anaju amadan na ono so ne machiro de koko boto ni bi sana paso nko a sana paso sa sakonko baako no kwa no sakonko baako no de agumolo nka eduru play no a no de ko ono so nia koko ni asase onua vida so na wo obi aye we sa de akọje sam you serious obi aye we sa de abaje plot e wo ayi ka re say ayi heva sam ei ena ko yi kra enya man ko yo david nti medofo de yi nyina no atemwo beba ne bantimi nya bone mfa no hunni david nti na me asamra ya kan utie na ofamu abale bobra ebabua ampa jameso amen amen david sisa ko Psalm 139 verse number 2 what you say wona woni masetena na me sɔre ye david se man kan jam do for shame sha onyagopo waso woni wasetena ene wo sɔre ye ababa wo bon wo hu yes wasetena woni yes di ade bia da oye no abrabom God knows yes woni Bibiara is aware of everything in your life jameso amen nanu akotata obi jini sika say akwankyeraba yekoye ade manyanka sika no udigu botom de bi aye aduane ene oyere no madie no nyame so wo hu amoni angode kofie kodi December hankrofo obu o mafa so de bi ekwachi donsom praise God amen sa o so me na wo media ne so akwankyeraba sa chidonsom a unchiri ho wako ne kototo wade wako to wade ibinu mo ni na ejiridi wa brochira enyanka ni abrojire nyanka o njo on timi anya direction no wetimi aye jameso amen ebinu ma framu a kwan o mudi nyame atuma nam soar ama na so ba ho ampa nti so so me hweyo hwewiye jameso amen what to kwa kwatena brochimam wanja woyere no ma wa ha so ti ase ababa na te konto ma wo bo abrabo bay ana wo bo me bisa
pipers nti wakɔ ware abrewa ho pipers nti broni abrewa ana wakɔ ware akɔtwa nkontompo sɛ woni kunu woni yere tiri ho nyina fitaa gyame so amen nansa pɛ na wabɛtɔ ka na wasi fie manhyɛn na obi yere so te ha na ofire ne kunu a nti ko mensa nipa smasi nya no ɔbɛyi we woni mo kwa ɔfa so onya ne sika obi okro ye gay ho we ye gay baby a wa ya yo giga wo etimedafo anopai kristo asamu tiafo 2025 fa yawura mu no ebe wadwo mposa obanante boni mu afa hoadi ebe beta maw so obesesa jame so amen ko woni masetra ne mesɔre david so onyagobo woni ni masetra ne mesɔre awuru ma dwene mu akirikiri onyagobo woni nipa dwene mu akirikiri na wohwehwɛ me nantia ne me nam nyinaa nantia ane yanam wari right wosusam na woni ma kwa nyina mu yie nsanka yesu kristo din amen bona me se de ye bia no ehinta nyankopɔn aba ɔso susam nantiem yes ane me sɔre aba wakra wo yere ukɔ emergency meeting aboa woni gange bia kohyia de mu ye nyina danyame anim kɔbɔ po osumase ma ba ye ho adwuma wɔ han mu guest house hallelujah amen tumi trase nwene bɔne fa obi ho adekyee ha mu ebere obi ni hɔ na ma ye ho adwuma aba obi tumi kɔ ekɔka tumi dada obi oh me fa me drop huba wanwan na wakɔgye ne ka wɔ kwan so wankasa nim sɛ adwuma wo ye ɛyɛ kromu adwuma de bia omo ye ntaye pa je nkrɔfo cars efiri wan kɔsi 2 hɔ no this one who sɛ dvb twam ba jo cars si a na wakɔtwitwa no condemn na watɔn ɛdanyame anim nti ebiri wa mo bɔ saa brade mo nsakra jame so amen aduru no a wakɔgye a wode abɛhyɛ wɔ adwuma mu hɔ no wopa akototwene owo bi dane konkoni mo wɔ nya saa wobɛbɔ dam jame so amen ɔbaa bi tumi kɔgye aduro na ɔde ato kagyikaagyi de kyema ma nko a sɛ yɛbɛyɛ a ɔbɛkye mmarima amba na ɔde bi nso afra n'ahoneɛ ɔgye sika bi a ɛnapa deɛ ntimi ne na ɛda nyame anim wurade fa bɔne nkyɛ amen wasesa kɔ Psalm 139 verse number 3 watɔ sae wohwɛ me nanteɛ ne me nam nti david sɛ wohwehwɛ me nanteɛ ɛne me nam praise God amen ɛnam ɛberɛ a wakɔ ɔkɛtɛ so na wakɔda awurade hwehwɛm bala dodɔ nko a na wate n'ani na kwakɔ do bibi tiam krama bi pɔ so sɔre yaa yɛ ne nsa se yaa na dɔ so bi abɛgu ne nsɛm ɔde amɔ n'asen yɛ ne nsa se yaa na pra yɛsini bi abɛkura no twa no wɔda mɔ saa na wahu ne kuro ani akyi atufo a yɛkuro na akosi dua nkom ɛhɔ na ɔkɔ sɛ obi adwo awɔ aburokyimam ɛhɔ ana ɔkɔ so mfidie awɔ kaa tempɔn kwan so sɛde bɛyɛ nipa mo gyaa ɛbɛhwia togu ɛda nyame anim sister jame so amen yɛnti do atwɔkɔ a wohwehwɛ me nanteɛ ne me nam nti david sɛ onyankopɔn wohwɛ me nanteɛ no me nam na wonim makwa nyinaa mu ne maakwa mu nyina mu yie na asɛm bia ne me tɛkyerɛma so gye deɛ wo awurade asɛm bia ne me tɛkyerɛma so agye deɛ wo awurade nyankopɔn gye deɛ wo awurade nyankopɔn wonim ne nyinaa no jame so amen nti david hunu sɛ nabraba ɔba no biribia yɛ empty yes bibia so da hɔ ampa nti saa na tiateɛ a ɔnwene nnua ho bɔne saa na tiateɛ a ɔbɛbɔ ne bra sɛ deɛ sɛfata ampa mene omienu nso ɛ jame so amen yɛnti dɔtwɔkɔ a verse number 5 watɔ sae waka me ahyɛm nti waka me ahyɛm makyiri ne m'anim na wode wo nsa to me so nti onyankopɔn de ne nsa to david so saa nimdeɛ yi yɛ me nwanwa dodo saa nimdeɛ yi ayɛ me nwanwa dodo na ɛkɔ soro dodo mentumi annuru koraa keka babrɛma me ɛhe na mɛfiri honhom anim adwane makorɔ nti david busa sa ɛhe fa kɔ ne onyankopɔn mɛfiri w'anim adwane akorɔ ɛhe na mɛfiri w'anim adwane makorɔ medɔfo a wohwɛ yɛ ebisa wo ɛhefa pa ne yɛbɛtumi afiri onyankopɔn anim adwane akorɔ ɛhefa wodeɛ just answer me ɛhefa na bɛtumi adwane afiri onyankopɔn anim nti mebamokyɛ wo bɔne nyɛma nipa
na wakosa ho suanom bɔne nyama nipa wakofa wo tade ase bɔne nyama nipa brother nana na konante timeseo ani diem sa nante awo tiri ni mu shebaba tira kwai na bobra se di Kristo asam kire no nya suntue jame so amen Psalm 139 verse number 7 what was I na ehe na mefiri wani madwane makoro did you say for God mefiri wani madwane akoro na sa mefiri soro wo ho na sa mekosa mekete wasama do a so kosa mekete wasama do a wonie na sa mefali tienta ba metumi kwatena po akikini no wa sa wo ba wadom posa o kwatena buru akire ho de busuani bia ni ho to bobo bra wo pa ho so na won sabe kwa kwotame ho so na de bai won sabe kwa kwotame praise God amen tie biru mu amatutu akaya mo dia mo sa ba bia mo woni de sofuo ni ho adamfuo bi ni ho busuani bi ni ho ekuru anasa hiri bi ni ho no mo ba de mo pere mo hoyi onyame asam se menka je o se de wuye no wahunu do pa di papachi Jame so amen. God. Verse number 9. What was I? Say me find the tienta by me too. This say ever at the tienta by two. Na me kotina pochichi no ha. Kotina pochichi no ha. Honso na wonsabe kwa kwotame. Honso na nensaba are ba. Ebe kwa kwotame. Na je say de ye nyina. Na woni fa be so me mo. Onyankopon sa ne kura nipam. Ampa. Brother. Woni enso Yehowa wate. Sister. Mama enso Nyankopon. Na boni bia na udu ni pedu ye sumasi bia no e na no pai 2025 for ya wuro mi sakrawadu ampa satire nya de bisu na ugusu awo ya koso ana ye na oye da ya obi a oye papa da satire nya de bia ni nipa nta hu jemeso amen nipa hu beraketu apa no e wura de nsem verse no do no verse number 11 kwa verse number 11 what was I na samese esumu nko mekata me so na me wo han na ne anadwoa esum so nu sum ma esum so nya de ba nu sum ma praise God amen sa ahomanu a yekenka ho asam no eye adwuma ampa esum nuru sum ma Nyankopon na anadwo hyerɛ sɛ wia na anadwo nso hyerɛ sɛ wia enti abra me no mienu huru sa ade asa ene Ghana obi ebedi bɔne a odi na anadwo ede ana odi bɔne wale bo nche amen na wɔn a etete san ana medofo a osamia wo sa subanu meka tira Kristo na me asam sesai esum nu sum ma esum nu sum Nyankopon na anadwo hyerɛ sɛ wia na anadwo a wo bo de mpɔsɛ okwakobo kro na area hyerɛ sɛ wia anadwo a wo bo de mpɔsɛ okwakobo vurupu oba be area hyerɛ sɛ wia anadwo a wo bo de mpɔsɛ me pacho okwakobo ji obi kru area hyerɛ sɛ wia anadwo a wo bo de mpɔsɛ me pacho bebre ubetu akoyere aye bayugro no area hyerɛ sɛ wia na je sɛ Onyankopon esum ne han so yɛ pɛ esum ane han ɛyɛ ne pɛ praise God amen me dofo mom ye nhwe yie ebirumu a mudi bɔne wɔ sum ase be extra careful radin so ba bibia se Nyankopon ni so hwabe na utie me na wayɛ nyama bi asie nipa a ɛso bi Onyankopon ni o pasesa Jame so amen God Psalm 139 verse number 13 what was I na wona wo me sawa nti Onyankopon sem se me ganjo se ono no bo me no mienu sawa na wonwunu me na yam na wonwunu awoye ma me yam na me da wa se wo yam ma ne yam wanwan ne ehu bebre ti David so oda Nyankopon se so ye ma ne yam wanwan ne hu yes Jame so amen enti ade bi ye no ehinta yes nipa no ode bo nipa ampa nti Awurade asam hye me no mienu se afu ye yewura mu no brother fa no kura nante yes botre na ebra fa yam suro anante wa bra bom pa obedi adwuma ma wa dimu no kura yes Jame so amen ya kwan ya nam so ya bra ba ye bo edanyame anim ampa Proverbs chapter 5 verse 21 acha nam de ba sabe de bra wie ye eye osapotani David ana woteme nkai dodo na fra no jawra me wo asafo a wotu ne di no kware gidi asafo giri gogo Kumase Wood Village Oti branch
Kumasi Wolf Village oti branch ana me wo me wasa sabakani ukura na wani ukura biara ya yempa abo ifiara bia watch night memenda ana ya sore nti na fom ya sa makai no ubetimi atua na mo aba o hwe ti akwaya number in the screen aso ofa na fra ye no bedi nkomo baba beto osofo odifo sabakani Jacob Bechi onena difo na adwumayfo nyina baba beto yai nyina be ka bondu akokristo anim na obehu se onyame tumi da so ye adwuma nshranka Kristo de da amen to so bra Proverbs chapter 5 verse 21 what you say na onipa kwan da Awurade anim nyame asam say onipa kwan da Awurade anim na otata na namo nyina na akwan ya nam so ene no area bai otata na namo nyina o monitoring otata ya namo die ye bia no ohwe Jemeso amen yes obone fo mu yo sani mu na se osey akwan sa na ohedi bone ne bo so a na obone fo mu yo na area bai na soni mu na ne bone homa te no na bone homa area bai ete no eba chaw okwati atene nti obewu hallelujah amen it is one dia afuto no nkyerɛkyerɛ yi a bone na wona mu na wotemo no wase ba area bai ubewu bone na jeje nkisem nti na ajojo nkisem nti obeyira hallelujah amen anything ne etie wa no pai nuti ne etie mu mitu wani nyina meminim nyina hihimi o program na ye na nya sanketwa Jemeso amen was ka obi ma mo sai verse number 22 what you say obone fo mu yo so ni mo eti de maya na ye nyina ba kwati owuo ane emu asotwe ni ntino onyame asam sai obone fo mu yo so ni mo se wantie futuo ne wansesa amfi bone bia wonam mu so na yo adwensa obekoso adi bone ya obone fo mu yo so ni mo obone fo no wo mu ya wo ya no ebeso mu te se de wo bia ye de asaw akikire no na ne bone homa te no na bone homa no a wan kasa wo nwenwene no ebechew okwati atene nti obewu na esonse wokwati tirenia nsam a ye kan ane nyame asema manipa dankwa no waso ba ere ubewu okwati awubewu na jeje ntisam dudu nti ajeje ntisam jimisam dudu nti obeyira wede obi ahu no se hoahoa no obone ho Jemeso amen nyame asem se abasa ubehie wuwo ampa na nipa bia meka kire ya na meka se ene die woni nim na jesa abodie abie bia ya bo Onyankopon sa no anwone ne woka ho asem ko galamsey site ya obi timi ni nipa bi yakwai no makoton kura wo hospital ampa ko me na se ho a no de akura ni ti abo ebuonim na peche amenanim waye nyankoma de na sika no aba sam nipa di boni sie na ewiase we na yetim no obi ene won mo obedi boni asie afa no ho de da dabi Jemeso amen ye giant screen ebi wo nyagopo anim atemuda ebo tetete komansa no abegina ho wa bra ba obofuru nkwara abram dawo boni a wo ye ne papa wo ye na wan kasa wo jende yi kira wo Jemeso amen ndisa wo tere ni ade ambro boni da wo ye no so a anyi obi na be so mu dabi tumi no Onyankopon nim na nanu apejaw ampa na edo akogura jenim nyama nan kwa so bar Jemeso amen ntia biru mu amama dwensa sadia mo pesa mo ye mabrabo bia mo baya no mo hweye na abrabo we na ye wo mu no ubenye sika obade ho ubeye yie obetra ni jiem beda wie no kra no mehunu amane Jemeso amen Hebrew chapter 4 verse number 13 what you say na eni abodie bia na die wonanim tinyame asam se eni abodie bia na die wonanim na die nyina ho da ho na esuo bue ene no wasam nanim wase die area ba ene no wasam nanim enyo nyina esuo bue die ne wo hwan asam nanim hallelujah amen enyo sofo ne ene no wasam ya bi Nyankopon enyo maame Nyankopon enyo papa Nyankopon enyo ofa nyankopon
wɔse ɛhɔ a nyankopɔn praise God amen ɛno na menu mmea no da sɔre a ɛsɛ sɛ yɛdwene ho ampa yɛne kristo wasam asɛm a wɔne ɛwɔ ne sɛ wɔde ne mogya abɛyɛ mpata de ama yɛ ne yɛanyi mogya no ani gyeme so amen amen deɛdeɛ onyankopɔn ne ɛwɔ asɛm sɛ wasoma ne dɔba korɔ aba asase so si yɛnyini ni yɛnya nkwa na woanyina ani gyeme so amen amen wodinfoɔ yɛ wode kristo din ɛhyɛ nkɔmtorɔ wo ne nyankopɔn wɔ asɛm sɔfoɔ a onyankopɔn hyɛw sɛ fa ne nsɛm tete ɛnsɔre ma na wodane dane bie nyankopɔn so ɔno wɔ asɛm wurade bɔbɔ no nkyɛ amen sɛ pakani a ɛsɛ sɛ woka no kora nsɛm ɛne ade saka nsɛm kyerɛ nnipa ne sika nti wodɛfɛdɛfɛ nkurɔfoɔ onyankopɔn no wɔ asɛm gyeme so amen amen yɛde asɔre sika ahyɛ wo nsa ɛkɔ wiaseɛ na ne sɔfoɔ ayɛ kwae na mu di sika no awurade so ɔde mu wɔ asɛm wurade bɔbɔ no nkyɛ amen wɔse adeɛ nyinaa so areɛ ba apie abue ɛwɔ deɛ ne ne wɔ asɛm no nim nti apere mu a monam som mu asɛ abɔ brabɔ ne mo nsakra hɔ wiasɛ wia bɛm deɛ wɔ no ampa obia tumi nya biribi mfa nhinta nyankopɔn dabi ne sɛ wopɔ mpa ɛpɔ ɔgye a te asɛm ne wiase wɔ yi ɛwɔ wura ampa titi ɔbɔ ɔsoro bɔ asase na ɔbɔ mene mmiɛno sɛ menka nkyɛ sɛ deɛ wɔyɛ no wahunu atra gyeme so amen amen kɔ na ɛni abɔdeɛ bia na deɛ wɔ n'anim ne abɔdeɛ bia na de wɔ n'anim na adeɛ nyinaa nso da hɔ adeɛ nyinaa nso da hɔ na ɛsoa bie na ɛsoa bue deɛ ne ne wɔ asɛm no nim deɛ ne na wɔdeɛ bɛ asɛm no nim halleluya amen nti sɛ yɛne wɔ bi wɔ asɛm deɛ a abrabɔ ba biom na ɛsɛ sɛ yɛbɔ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ yɛho yie ampa yɛnante wɔ surom gyeme so amen amen na yɛhuri saa ɛda di akyire no ɔbɛma yɛ mo mentoa ma asɛm no so biom awurade wo yɛmɔbɔ amen na ɔnka yɛ amen na ɔnkɔ so ɔfa ne tumi bɛboae amen na yɛnhyira animonyam daa amen amen yɛn Bye-bye. nyankopɔn ne abankɛse yɛda wase hye wɔ animonyam wonam wakoa mu amahu sɛ adeɛ biara ne ho a yɛyɛ no w'anim a ɛnna adi w'anim na adeɛ nyinaa nso nso abie kyɛ sɛ ɔpato sɛ kɔ so akae na ma wotumi no nkonkunu so bɔne ne yɛ ntena na sɛ wobia anyɛ yerɛ ba yɛhyɛ wodi konkun animonyam wowɔ tumi kɔ so ake ho na ma yɛ ahoɔne ne bia asɛm no pono ma yɛ daa amen amen ɛha ɛna yɛde ɛnɛ nyame asɛm no ɛbɛsie yɛne a ɛnɛ anɔpɛ mote yɛnka ɛyɛ kenkɛne ɛyɛ samuel owusu dodoɔ no abɔ no mmara ne sɛ compound ne din wei deɛ hyɛ adaka miɛnta mpie compound awurade nhyɛ sam wayɛ adeɛ papapapapa ɛnwosra no nyɛ kɛseɛ ma no mmorɔ so ne a mepakyɛw me nso mebɛtena w'anim ne wo kyɛ awurade asɛm yi sabakani david dodoɔ no afrɛ me ogyawura mepakyɛw yɛda mu nyinaa mo ase yɛfa akɔnyɛ so na yɛakyea ɛyɛ yɛsɔf pɛde odifoɔ prophet sabakani jacob bɛkye papa baabi a wɔbia na nɔpɛ awurade ɛnhyia afei yɛkyia wood village oti branch Truth Church International asafoma nyinaa anɔpɛ awurade ɛnhyia mu nyinaa mepakyɛ wobɛtumi ɛne aba bɛyɛ asɔre ɛyɛ ukuada wei ne ukuada biaa ukuada wei ne ukuada biaa Kumasi Sokoban Wood Village branch no ukuada wei ne ukuada biaa nɔpa nɔnkorɔ ne yɛahyɛ mpabɔ no ase na awia no mmienu 2 p.m. ne apɔn efiada nwumere bia nso yɛ watch night yɛhyɛ ase anadwo no do 10 p.m. ne apɔn ahomakye no mmiɛnsa memenda ne ɛyɛ asɔre anointing service yɛ memenda kwahwɛfoɔ ɛte bebakyɛw wobɛtumi aba ne yɛbɔ wɔ su na wabɛyɛ nokware gyidi ni
yɛbɛgye wɔ fɛ so na yɛne wo nyinaa abom asom kristo anya nkwagyeɛ ɛno bɛsi a nti kristo yɛ adom a mepatwɛ bebree yɛbɛsae ahyia ebiem Awurade nhyɛ sɛ ɔne yɛtrɛ dɔnhwere baako ne kakra ni ɔba aba bɛto ɔsabakani odifoɔ Jacob Beche ɔde n'adwumayɛfoɔ nyinaa na wɔasafo no m sɛ sɛmpakani Awurade nhyɛ na ɔnto nkwanam open kyerɛmu anaasɛ wohwɛ akyina kwan a yɛ namba no ɛna da screen ase wɔ no ɛmɔ bia wofra yɛbɛgye ɔfɛ so deɛ no atwetwe nkɔmmɔ Awurade nhyɛ bra da yɛnsom kristo ɛnya nkwagyeɛ makra kristo ɛnkaeɛ bye bye